Abena Pokuaa Ahweneɛ atena ase. Mepakyɛ menkɔ ne hɔ na afei deɛ ɔbɔ krataa bɛdwa so no. Yɛmfi aseɛ na yɛnhwɛ. Abena asomdwe nka wo, biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom bɔkɔ paa sɛmpa. Ɛna ɔbɔ adeɛ ase na woba na weather no te sɛ wɔ area nsuo no atɔ. Meba deɛ na ɛnya nhyɛaseɛ. Okay. But asɛ mebɛn Accra mu no na mehu sɛ nsuo no pete a. Yeah. Asa kyɛn koraa mewura studio na egu so ɛpete. Yɛ sɛ ano nyɛ den bebree. Yeah. But ɛpete nti yɛn nyinaa yɛnya hwɛ yie. Okay. Aha. Ɛyɛ asɛm o. Ɛnti. Ɛyɛ asɛm paa. Abusuafo na wofifi a bɛsrɛ wo ntaade hyɛ mu umbrella bi a ne wafa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ɛde abɔ wo ho ban. Ehia. Mɛnti abena yɛfi aseɛ sɛn? Oh, yɛfi aseɛ wɔ anyansafo ee, mo wɔ he? Ɛyɛ saa. Ah, na. Anyansafo ayera. Anyansafo ayera. Reverend Mate. Okay. Ghanafoɔ bɛkae a. Yeah. Eh, berɛ a na ɔmampanin dada John Dramani Mahama ɛwɔ soɔ no. Sure. Eh, na saa berɛ na ɔdi ne dwuma ɛsɛ moderator. Ɛna yɛka sɛ obi yɛ vocal a, na wɔka ho bi. Ɔkasa. Ɛne ɛba no corruption ho nsɛm ne adeɛ no wɔka bi paa. Yeah. Na asɛ aban sesa baeɛ no, Ghanafoɔ bebree kyerɛ sɛ sɛ papa yɛnte ne nka biem. Na wɔwɔ he anaa? Kuro yi wɔwɔ mu. Oh, sɛ sɛ ɔkɔ n'ahomegye mu anaa? Wɔkɔ n'ahomegye mu wɔ ɛyɛ ne dwumadi a ne wɔdi as a moderator no deɛ. Okay. But ɔwɔ Ghana. Ah. Nti na bebree no ano expectation no ɛne sɛ anyɛ hwee koraa no ɔbɛkasa. Na wɔyi nsɛm bi ano wɔ ha. Ɔse. Nti ɛnɛ mede the anchor da wɔbɔ krataa na ɛhyɛ aseɛ. Right. Wohyɛ krataa fɛ to so na yɛne mfoni da hɔ. Ɔse ɛnyɛ sɛ wɔgyae kasa o. Saa. Ɔkasa paa but sese no ɛyɛ ɔsɛnde ne text messages. Ah, ne sɛ ne kasa no ɔyɛ ne text message. Ɔyɛ ne messages. Ahaa. Ah, ɔde kɔ he? Ɔse. Ɔyɛ message. Baabi ɔde kɔ no deɛ wanka ne mmom ɔkyerɛ sɛ baabi ɔde kɔ no etumi de nsesaeɛ ba. Ah. Ayɛ bi a ɔyɛ adwuma no wɔ back door. Ah. Ɛma nsakraeɛ ba ba sɛ obie n'ano ɔgyina platform so no Ah, ɔkasa no eh. deɛ ɛɛ no no sɛ ɔnyɛ ne sɛ bi wɔse wɔsesa mu. Ah, sɛ sɛ ɔnkasa bio. Dabi but Nti ɔde ɔsɛnde message. messages. Ah. Ahaa. Na nkyɛmu bi a ɔde ba ebi mo kyerɛ sɛ tɔ asum deɛ. Yeah. Wɔse na wɔno di ne dwuma as a moderator no ɛna ɛbrɛ so ɔkɔ n'ahomegyeɛ mu. Enti wokɔ w'ahomegyeɛ mu na obi foforɔ aba abɛ abɛdi dwuma no a, ɛwɔ sɛ woma kwan na onipa no ɛyɛ n'adwuma. Okay. Wɔse bebree no a ɛyɛ asafo mpanyinfoɔ ahodoɔ sɛdeɛ na ɔno te hɔnom no, bebree no asuro kasa esiane sɛ wokɔ kasa seesei a na Yɛde amanyɔsɛm bɛtare wo na kyerɛ sɛ yɛtwa wo adapaa, deɛ wɔyɛ no no. Nti ɛma suro bi wɔ ebinom mu sɛ ɔmmue n'ano mpo na wakɔka bi. Right. Ɛno nso yɛ asɛm baako a ɔkaeɛ. Ɛna ɔsɛ ɔno akɔ n'ahomegyeɛ mu na wɔse wagyae deɛ waba na ɔno yɛ n'adwuma. Na wakɔtena akyire no na wogu so rekasa nti da Yeah, biara na wo- wo wo- mmom na wɔ the limelight. Ɛyɛ asɛm o. Deɛ ɔno yɛ moderator no ankasa no yɛnte ne nka. Oh, okay. Nti ne nyinaa keka ho bi nti na sɛ wa- wata akyire kakra no. Okay, wayɛ Nti din. finally Eh wayi Ghana foɔ no. Wow. Eh messages ni deɛ ogu so sɛnde. Okay. Ɛhɛn. Na ɛyɛ a ɔnsɛnde bi mbra public domain ɛ na afei yɛntumi nkenkan bi nkyerɛ Ghana Oh, foɔ. me me hu ne sɛ bi a asɛm ne ba na ɛkɔ so a na ɛnkɔ yi a quarters efiri ba no ɛna ɔde message ne kɔ hɔ. Ɛkɔ ah sɛ sɛ Ah, ɔyɛ no wa quarters alert o. quarters agencies. Ɔsɛ quarters ne agencies. Ah, Nti then, eh, eh, Reverend Matthew so gu so kasa. Department nti But ɔkasa wo send kɔ message ɛyɛ department. kasa? Ɛsɛ oh sɛ wa communicate. Wa communicate, Ah, wa kasa. okay. Nti ɛmfa no saa, oh. Ɛmfa so sɛ ɔcommunicate wɔ kokoam. Ɛyɛ asɛm ti no ɛno ne asɛm baako ɛba ɔkɔpie mu okofo dua ɛna ɔde tan sɛ mu nyinaa to dwa. Right. Ɛɛ asɛmpa maame fa nkɔ da ɔbɔ krataa Daily Guide mu. Okay. Na nokorɛ nie ɛnɔpa yi mefaeɛ na mekenkaeɛ no mebɛduru kratafa to so du baako. Asɛm bi wɔ ha no ma mewerɛ ho kakra sɛ asɛ ɔbaatan ɛna asɛ ɔbaa no Esiane sɛ awuraa bi a wanya mfeɛ bɛyɛ sɛ aduonu Wow. na wawo ntafoɔ mmaamua mmienu. Awerɛhosɛm koraa ne sɛ ɔwɔ preterm asɛ nkwadaa no annya abosome nkoro no. Okay. Nti ɔwɔ 7 months. Ama yɛde nkwadaa yi akɔhyɛ incubator mu ahyɛ wɔn ara ma nkwadaa yi ho atɔ wɔn. Yɛyi wɔn baeɛ a wode nkwadaa no akɔgu abura mu aku wɔn o. Oh, Waku nkwadaa no mmienu ama kyerɛ sɛ after incubation ne after nyinaa. incubation nyinaa o abosome wa ɔnyɛ nfa sɛ preterm Ah. yɛde na wɔn ahyɛ machine mu ama nkwadaa no ayɛ stable a wɔn anya ahoɔden. Na abayewa Yɛyi no nkwadaa ɔyɛ pɛpɛɛpɛ. 20 years mmaamua mmienu ntaafoɔ. Oh. Na esi wɔ Sunyani ɛyɛ Sunyani mpɔtam hɔ nom. Yɛ a yɛkasa Sunyani Divisional Crime Officer Superintendent Nana Kingsley Wiredu ɛna ekita asɛm no a wɔn ɛyɛ nhwehwɛmu na obi nim deɛ baayɛ deɛ ba awura no so na mmom owura maame a ɔyɛ so ɔno no ɔtɔn ɔyɛ sɛ ɔyɛ bia ba yi bia ɔtontɔn pito ne nkyɛn na awura 20 years ne ne maame ɛteɛ yɛ a wɔkɔ nye baayɛ wɔsi besie no no ɔmo nim bɛrima ko a ababaawa no ɛne ne nyim yɛ nti ebetumi aba mpo sɛ aba bɛrima ɔnyim no no anye nyinsɛn no Ah. nti ɔde nyinsɛn no ɛba yɛ bɛtena hɔ nom ɔba Kumasi na ɔde nyinsɛn no ba Sunyani hɔ abɛtena ase ama wɔn ahyɛ hɔ ɛsɛ aduane wɔ fie ɛne adeɛ nkyɛn maame no kyerɛ sɛ. Onim deɛ ɛbɛba ababaawa no mu a ɔbɛyɛ saa adeɛ no. Ɛm sɛ dan a wɔn da mu no ahomakye a wɔn sɔreɛ na wɔn kɔ hunu sɛ ɛɛ nkwadaa no nna hɔ nom na ɔno sɛ da yɛ sɛdeɛ wada a wɔnte hwee no wɔn bɔɔ no nyane no yɛ hu ba na wɔn dwen sɛ obi koraa mpo na abɛwia nkwadaa no. Nti wɔn sɛ wura no koraa sɛ ofeki ɛɛ collapse kakra bi. Oh, okay. Ɛhɛn asɛ wɔatwa ahwɛ obi a wayɛ surprise bi nti no later anɔpa wɔn kɔ nso wɔn kɔyɛ nkwadaa mmienu na egu abura mu a nkwadaa no awu no. Nti posifoɔ yɛ nhwehwɛmu. Ɛyɛ Bɛsi asɛm saa o. bere deɛ wɔn a wɔn amma yɛn identification sɛ ɛyɛ ɔbɛnti anaasɛ asomasi but awura no de ɛɛ Eliana Zumɛsɛ. No. Nti awerɛhosɛm aba ɛhaa But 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 ɛwɔ but Daily Guide abena mu no no. asɛm yi a woka yi Yeah. yɛbɛsrɛ mo na moyɛ mmaatan yɛbɛsrɛ awofoɔ no sɛ sɛ mo mma kɔfa nyinsɛn ba Ɛyɛ asɛm na o. monya nhu aberanteɛ koraa wanyem no a mo deɛ monya abotrɛ ɛtɔ da yɛ a na abusua kasa a wɔbɛkasa akyerɛ akwadaa no koraa no ɛtumi ma mɛna wo hwɛ wo nkwadaa bɔne wafa nyinsɛn na Ɔnyem aba. wakɔwo nkwadaa bɛgu hɔ Kɔwo na yɛ sɛ ɔmo ne ɔnyɛ baako papa o, na mmienu. Ɔwɔ nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na ɔmo ka kyerɛ ɔmo saa no a ɛno ka ho bio ɛna ɔmo But- fa ɔmo ho adwene tu anamɔn bi. Ɛwɔ mu saa bi a yɛka maamefoɔ deɛ nso no na yɛhwɛ mmarima no nso side. Ɔsɛ- At least nka onya a responsible man anaasɛ bɛrima a wɔnyem no ɛsɔ nyinsɛn no mu koraa menyi ni sɛ yɛbɛba bɛduru mpɛmpɛn so aduru yi. Oh, okay. Obi wɔ no ma yawdeɛ no a ɔwɔ wɔ bɛrima no ho no ano ɔtumi de ba nkwadaa no so yɛ na ɛha adwen. Enti asɛmpa ɛno yɛ asɛm baako a wɔn polisifoɔ sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu. Yɛbɛsi bi wɔn de bɛba. Na Daily Guide anim hɔ yi ara no kratafa ɛto so mmiɛnsa ɛneɛ contest no nyɛ easy o na mate sɛ yɛse ɛda wɔ krataa Daily Guide na ɛka. Wɔso kɔ Eastern Region a chairmanship race no ɛyɛ tough. Ama ebi kura mpo tua bɛsɛ 10,000 Ghana cedis de ma delegates. Hey. Aye. 10,000 nyinaa bɛm. 10,000 Ghana na meduru hɔ no, oh, I smiled. Me say I wish. Ah, delegate baako bi ya 10,000. Saa na ɛkeka kɔ woba Daily Guide ɔkratafa to so mmiɛnsa. Si gye wo nkurɔfoɔ ne tua 10,000. Ɛhɛn, nti Per ɔse delegate. in the Eastern Region no race no ɛyɛ between yɛwura Jeff Konadu Jeff Konadu Addo a ɔno currently sɛsia no wɔn na ɔyɛ regional secretary ɛna Owura Kwadwo Boateng Agyeman ɔno na ɛyɛ ɔmo sɛ immediate past constituency chairman New Juaben North ɛno ɛwɔ Koforidua. Na wɔn sɛ all this one na yɛwura Jeff Konadu ɛsan sɛ yɛwura Akumi Kisi ɛdi ka ne intention sɛ ɔba national ne nti no na sɛ ɛkɔ akɔyɛ yɛwura Jeff Konadu nko ara anka Owura Kwadwo Boateng ayi ne ti bɛyɛ sɛ week ago a nkɔkɔ unopposed Oh, ɛna okay. kyerɛ sɛ ɔtwe ne ti baayɛ nti ama contest no Emu ayɛ hye. ɔmo susu sɛ mu ayɛ Emu ayɛ hye, hye asɛm ebi nso o. so hunu so wei deɛ ɛyɛ flat race koraa de ma obi ɔwɔ sɛ deɛ ɛteɛ no na Daily Guide se 10,000 Ghana cedis ɔse ne sources ɛkyerɛ sɛ aspirants mu baako ɛɛbosti kyerɛ sɛ ɔde tu ne ho ɛso ɔno 10,000 Ghana cedis ɛna ɔde ɛma delegate biara. Ei. Ɛna wokɔ Eastern Region so a wɔn ɛwɔ 33 constituencies. Nti delegate baako biara ɔkyerɛ fiada memenda ɛbɛyɛ dwe wɔ hɔ. Ɛyɛ Ɛho asɛm o. asɛm ɛda ha. Deɛ ɛkɔ so wɔ Koforidua no no. Aye, Asante mantam nso no wotum sɛ contest no yɛ keen paa. Yɛwura Koka ɛna Chairman Wontumi. Chairman Wontumi. Wɔn nso so ho asɛm ɛda hanom a Greater Accra Region so no wɔn bɔ mu amaneɛ. Yɛwura Divine Agɔhɔme. Yɛ ɔno, currently Agɔhɔme. ɔno ɛna ɔyɛ Regional chairman. Regional chairman no. Ɛna owura baako a ɔsane ne contest yɛ 4 years ago. Ɔno nso so atwe ne ti ɛba. Nti sɛ na akɔ akɔyɛ mpanyinfoɔ mmienu ɛna ɛcontest ɛwɔ region yi mu. Alfred Boy. Yeah, Alfred Boy ɛna Agɔhɔm. Yɛsɛ Teshi Show Ɔmo na Boy. de si ani. German Burger. Hey, ɛbɛyɛ Ɛnyɛ dwe wɔ ha. Ɔno ɔmo sɛ ɔmo contest ano ɔhye. Ano ɔhye. Ano ɔhye paa. Aha, nti no ɔmo ama yɛ regions ne nyinaa no breakdown na asɛ baabi a ɛhɔ yɛ heated kakra no. Ɛna mo break ne down nti patro nsaka Daily Guide a ɔbɔ krataa no a wobɛtumi akenkan saa asɛm wɔ yi. Na special prosecutor ɛna Daily Guide ɛbɔ amaneɛ ɛwɔ katafa to so mmiɛnsa ha yi a. Na wɔkyerɛ so ɔno nso de ne ho agyim yɛwura Sir John ɛne forever ɛne mewele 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 no. Special prosecutor de ne ho agyim a ɔyɛ nhyehyɛmu wɔ mu a ɛnkyɛ bia no yɛbɛhunu baabi a ɔno nso ɛde fa ɛne nhyehyɛmu a wɔn ɛde ɛba ɛwɔ hɔ. Ɛho asɛm ɛda ha. Maame nfa nkɔ Daily Graphic na mɛmoa wo amaneɛ. Akunini nankasa. Ah, Akunini nankasa. Na wohwɛ anim anum asɛm ɛda ha mekenkan m'ani gyeɛ paa. But asɛm a na mesan bisa me ho no sɛ yɛn Metropolitan Municipal District Assemblies no ɛyɛ wɔ so ɔmo tena ase na ɔmampanin bi na no ka nsɛm bi ansa no ɔmo atumi de ayɛ adwuma anaa. Yɛnim sɛ nnipa binom asisi adan de asi nsuo kwan mu yɛ a ɛka ho bi bebree ɛnyɛ dan a wɔda mu a na ebi a ɛyɛ ne store dan. Ɛka ho bi na ama nsuyiri ɛmene yɛn titiriw ɛwɔ Nkran Pumpuni mantam ha sei no ɔmampanin se Wɔ bi a wɔasi structure de asi nsuo kwan mu no, dwiri gu. Ɛno yɛ asɛm baako a ɔmampanin ɛka wɔ ha Sɛ sei. wapɛ mu aka. Ɛɛ, oh, wapɛ mu aka. Nti obiara. Na wɔn de bɛyɛ adwuma. Nkɔfa ne excavators na ɔstart ndwiri. Wɔn de bɛyɛ adwuma anaa? O sɛ ɔmampanin aka deɛ wamfa anyɛ adwuma a. Yoo. Ɛɛ. Nti yɛtwɛn ma nsuo tɔ yɛ a ayiri yɛn bie mu yi ansa na yɛbɛhunu sɛ ade yɛ si kɔm na ɛwɔ sɛ yɛyi anaa. Yɛbɛdwiri agu. Ɛho asɛm da ha. Menkɔ mu bebree. Dredge masters wɔn akɔ akɔfa eh, machines akɛseɛ sɛnea yɛtumi bɔ adwuma pa tu fam kɔ ne adeɛ mm. ɛde aba nkyɛn no ne yɛde bɛdwira gu no ah. aha wɔn abɔ adwuma wohyɛ ma eh, sika a wɔn ɛde invest mm. ɛwɔ sɛ yɛyi yɛ gutters mu yɛde silt na yɛ gutters mu ne yɛn nsuo kwan mu nyinaa da hɔnom no ɛho asɛm ɛda Daily Graphic da ɛbɔ krataa no anim na yɛkɔ parliament ɛsɛ wokae sɛ na wɔtwe mu ne ɛba bɛbɔ amaneɛ sɛ parliament ɛkɔɛ ɛkɔɛ no ɛkɔ ahomegyeɛ mu ne adeɛ wɔn asan ba edi wɔn dwuma na Speaker of Parliament se asset declaration. Right. Enti sɛ nka ɛteɛ na nka Asempa CJ ma me ahunu m'agyapadeɛ no, oh mewɔ asase no a ɔkyɛ m'asase, ɛno a me wɔfa kyɛ m'asase. Oh, asset, asset declaration. Ɔno a wɔ declare dada. Wɔ declare. Wɔ declare. Upon my demise. Me wu ya. Wo nya hwee. Ɛno nso nkyerɛ sɛ. Ɔfa nyame wa. Okum ntonkyɛn. Sɛ ɛbɛ obenya. Enti no. Ɛna ɔfa kyɛm asase. Nti ɛba no sɛ na ne yɛ bɔ mpae but ɛno no mpae no bɛbɔ sɛ ɔbɛnya nkwa tenten. Upon upon his demise is yours forever. It's mine forever. Medase nti no ɛno nso so no eh, Speaker of Parliament ɛkyerɛ sɛ yɛ Ghana mmarahyɛbadwafoɔ no wɔn hwɛ sɛ wɔn mmom ɛbɛdi kan no mm. na wɔn atumi anya ahoɔden no ɛne the boss no ɛde ɛɛ ɔsɛ ato the executive no so na wɔn nso abɔ mmɔden adeclare. Esiane sɛ obi wɔ nom a ɔba bedi ne dwuma bi anaasɛ yɛyɛ pɔ yɛ appoint no sɛ ɔmmɛsom wɔ ɔman yi tenabea bi a yɛnim agyapadeɛ a ɔwɔ bɛkɔ wie akyire no na wasesa wiase nneɛma nyinaa abɔ ne bo na wayɛ yie sɛ tam wɔne n'abusua nti ɛba no saa no a wontumi nhunu sɛ ɔreba no deɛn na na ɔwɔ ɛna ɔbae na deɛn na ɔbɛnya na watumi de agyina so ahwɛ sɛ pɛpɛpɛ yɛbɛyɛ adwuma nti ɛɛ Onimuonyamfoɔ Alban Suman Wagman ɛkyerɛ sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no nhyɛ aseɛ Obiara ndeclare deɛ ɔwɔ, ɔmo ndeclare deɛ ɔmo wɔ, na ɛnstande ɛnfa nkɔ mmeammea ahodoɔ. Isi nso aka ne ho, ɛno na mede rewie ama wo ɛwɔ Daily Graphic mu. Na ɛno wɔ kratafa a ɛto so dunsia. Ɛɛ wɔde kɔkɔbɔ ɛrebɔ political parties a wɔn yɛ adwuma but yɛnhunu wɔn presence ɛwɔ region, ɛɛ ɛyɛ national, region ɛna districts ahodoɔ no yɛnhunu wɔn wɔ hɔ. Eh political party bi wɔ nom a nka ɛha pɛ na ɔwɔ operate, ɛha pɛ na ɔwɔ office, wɔn ahyɛ aseɛ akɔ mmeammea ahodoɔ ama wɔn kyerɛ sɛ wɔn kɔɔ PPP national office koraa mpo no na nsuo ayiri afa wɔn nti wɔn antumi koraa mpo ankɔyɛ inspection no ɛna mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ wɔn koraa mpo no wɔn ahyɛ aseɛ resi abansoro ɛhɔ na wɔn de bɛyɛ wɔn party office a ɛno nso so ho asɛm ɛda hanom. Wɔn kɔ pie mu wɔ PPP no na kyerɛ sɛ ɔpanyin a wɔn de ɛyɛ inspection team no kɔɔ hɔnom no ɛɛ ɔpanyin baako yɛ ɔno ɛyɛ national chairman Nana Ofori Wusu Ɛna ɛne EC mpanyinfoɔ di nkɔmmɔ sɛ nsuo ayiri afa wɔn nti nyɛ adeɛ a inspection no bɛtumi aba so but ɔhyɛ bɔ sɛ wɔn resi abansoro. Wɔn san nso kɔɔ PPP foɔ nso wɔn office a National Executive no wɔn mu baako nso ɛne wɔn kasaeɛ. Ɔno yɛ National Chairperson Nana Akosua Frimpong Asampong Kumankuma. Wabɔ EC aba so. EC bɔɔ wɔn kɔkɔ sɛ sɛ ɛyɛ amanyɔkuo mmaako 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 ɛbɛyɛ sɛ 28 a ɛwɔ wɔ kuro wei mu no, Sɛ woyɛ bia na woampɛ wo offices a wɔbɛba bɛtumi abɛyɛ inspection no a, ɛnyɛ adeɛ yɛ a wobɛtumi akɔntɛste anaa wobɛnya dibea wɔ 2024 abatoɔ man no ɛbɛkɔ no, wontumi ɛmfa ho ɛnkɔ nkɔgye mu. Mm. Nti ɛno nso ɛne amaneɛ baako a eh, Daily Graphic na ɛbɔ krataa no ɛde aba ɛwɔ anim hanom. Right. Nti 28 registered political parties no Obiara nkɔpɛ ne office. Ɛno nso ho asɛm da ha. Ate, Abena Poku Ahweneɛ, yes, CJ. Honorable Michael Okyere-Baafi. Oh, okay, Michael Okyere-Baafi. Deputy Minister, Trade and Industry. Yeah, sure. MP, New Juaben South. Yeah. Ɔse ɔtie yɛn. Oh, Okyere-Baafi. Yeah, Michael. MOB. MOB. Okyere-Baafi tie yɛn. Ɔse ɔtie yɛn. Saa. Yɛse nea wakɔtetɛ no, ɔno nkoa na ɔnim baabi a Wapi aba. Honorable Prem Peter CJ. Mo ano adi o. Okyere-Baafi, good morning. Ɔse yɛnkyi abena so ma. Baabi a, oh, okay. Ɔse yɛnkyi abena. Ɛne megye ne so. Na CJ anɔpa yi meba mete sɛ na wo se councillor ɛtu fo sɛ mmarima na mosɔre ahomakye no. Aha. Awa na mpakyɛ commercial break. Awa na bɛfa tum na. Dabi o na mmaa na ɛsɔre ahomakye na ɔse ɔmo mmarima no nkɔmpleni yɛn so anaa. Kwasi so ɔmo baabi a nkɔmɔ no wɔ. Ɔsɛ. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ ahomakye. Ne kunu ɛɛ ɔbaa no nso sɔre ahomakye. Sɛ abena ɔte ha yi. Ɔha yɛn. Ɔsɛ. Ɔnka wɔn ho. Ɔsɛ dɛ. Na ɛdɛ. Abira kɔfa nkɔmɔ Dabi aba. o si yɛfrɛ bibi n sɛ yɛfrɛ bibi sɔre kɔpra so ate aseɛ. Ɔsɛ. Yɛfrɛ bibi sɔre Ɔsɛ ma ne kɔpra. nka sɛ ɔde gya no yiwa ni. Ɔsɛ. Ma ne nka. Nyame ka mo. Ɔte- Ɔte fɔ yɛ dɔm nyinaa sɛ. Ɔsɛ dɛ. Nsuo nso gu so tɔ abɔnten hɔ. Saa. Zigye. Ɔsɛ. Ayo.